ɛdeɛn abɛdwunie ɛnɛ nso ɛyɛ somda ɛwɔ Manhyia kɔtɔkɔfie krɔbi Asante kɔtɔkɔhene n'asase so na hemfie Asantehemaa nyinaa yɛti ɛne Manhyia kɔtɔkɔfie ɛnɛ yɛ da ɛtɔ so mmienu yɛbɛka no ɔpɔtɔ kasɛm sɛ day 2 of the royal funeral or the royal burial rites for Nana Ama Konadu Yadom the second Asantehemaa ɛnɛ da yi ɛna ɛgya Nyankopɔn ayɛ adom ya na Asantehemaa Nana Ama Konadu Yadom ya ɔtɔ so mmienu Doteyie ɔtɔ so mmiɛnsa Doteyie da ya ɛtɔ so mmienu ɛkɔ so ɛwɔ Manhyia kɔtɔkɔfie na saa bere yi ya mene okasa de abusua nokura ne sɛ Doteyie no enya ɛnhyɛ aseɛ mkyerɛ ɛda ɛtɔ so mmienu no na emom ɛho mpopoyɛ ɛho mframa ya ɛbɔ ɛna saa bere yi gya Nyankopɔn ada romanti yɛnya akwanya abɛduru ha na yɛde mu nkyerɛmu ɛne emu amane ɛbɔ nyinaa ɛba abɛsom mo sɛdeɛ Asante amammerɛ ɛne Asante amaneɛ esitie nti abusua ɛntɛmpa bɛka ho a na wahyɛ ama wo nua na ɔno nso ahyɛ ama ne yɔnko na yɛn nyinaa yɛte aseɛ sɛ yɛsan aba biem na Asantehemaa Nana Ama Konadu Yadom ya ɔtɔ so mmiɛnsa ne Doteyie day 2 na yɛde mu ama ne bɔbrɛm sabe Nana Kokofu Manhyia Nana Kokofu Manhyia ɛna sabe ne mfonyini etwagu ɛwɔ afidie so a yɛde ne nyinaa emu amanebɔ yɛde ne nyinaa emu nkyerɛmu ɛsomo sɛdeɛ esi ɛteɛ wohwɛ na ahema ya wohwɛ mu asɛde magiki aka kyerɛ no ɛyɛ Kokofu Manhyia the paramount queen of the Kokofu estate of the Kokofu traditional area abusua historically in line with Ashanti customs and culture and mpanyinfoɔ yɛ nimde ɛwɔ Asante amammerɛ ɛne Asante abakɔsɛm aka amayate sɛ Kokofu ɛna mfemisrɛ meka Asante akunwa yi ɛna kwabere Kenya ase wɔn nyinaa yɛ abusua wɔn nyinaa ɛyɛ anuafoɔ enti nɛ sɛ n'ahema akɔ akura na anibere yɛ aba na ka Asantehemaa nyinaa deɛ nanso nananom yɛ wɔ Kokofu ɛna nananom yɛ wɔ kwabere Kenya ase deɛ ka wɔn mu yie paa yɛ bɔ wɔn kotodwem esan sɛ wɔn nua people ɛne na Asantehemaa yɛ asabe amana okasa yi ɔkɔ ne krakyi anasa amammerɛ kwan so wɔkɔ akura na Doteyie etwagum ɛwɔ Manhyia kɔtɔkɔfie enti sɛ deɛ yɛnyina yɛnim no mpobra na ahema akɔ akura na ne Doteyie ɛkɔ so yi nanom yɛ tie yi pa so paa yɛ awokɔ na ahema ahemfie hɔ a ɔtie yi pa so na ɔgye nkyea amammerɛ ne amanneɛ kwan so ɔdi dwumadie yɛ sɛ fata bia na Kokofu Manhyia ɛna afei Nana kwabere Kenya ase ahema wɔn na edi dwumaso yɛ enye kuma esan sɛ amammerɛ mu wɔn nyinaa yɛ abusua baako wɔn nyinaa ɛyɛ nua ɛyɛ adeɛ baako yɛn ti sɛ bibi sɛ asi na ɛnɛ da yi Doteyie ɛkɔ so a na wɔn mu ana esi wɔn nan so nti na ɛno abere ananam akɔnfoɔ ɛbɛdu yɛ na wɔyɛ wɔ amammerɛ ne wɔ amaneɛ ɔkɔm ɛkyerɛ amammerɛ amaneɛ di ɛwɔ ha sɛ ne ehu sɛ kakra bi a na ɛyɛ Nana kwabere Kenya ase ahema afei Nana Kokofu ahema ɛnananom ahodoɔ yɛ aka ayɔkofoɔ menka ne saa na wɔn aba yɛ a wɔn hwɛ sɛ biribiara ɛkɔ so asomdwe kwan so sɛdeɛ emu nkyɛmu ɛne emu adesua nyinaa esitie no a emu adesua ɛna nyame yɛ adom a ne den so twɛdi ampɔn adom yɛn kwa ɛne ahoɔden nti yɛde mu ama ne bo nyinaa ɛba abɛsom mo sɛdeɛ esi ɛkyerɛ ɛhyɛ ase efitie no a ayɛ sɛdeɛ yɛn nyinaa anim ɛno a na ɛyɛ asɔfoɔ akɛseɛ asɔfoɔ mpanyinfoɔ nyame asɔfoɔ afei nyɛ wɔn nko a okay yɛn nyinaa yɛ nso te aseɛ na wɔn ba ha nti yɛn nyinaa yɛ na yɛn twɛn mfoni no ɛmfa ɛnkyerɛ mo sɛdeɛ esi ɛteɛ nti ɛnura na yɛ asɔfoɔ ɛna afei ofa no educational institutions sɛ sukuu ahodoɔ akɛseɛ yɛ wɔyɛ man Ghana mu wɔn nyinaa na wɔn ɛwɔ ha yɛ ɔbɛka yɛwura ho afei corporate institutions ahodoɔ nyinaa wɔn nso ɛban sɛdeɛ ɛbɛsi ɛteɛ ɛma bibia nso ewie asomdwe kwan so ɛnɛ dɛ nso yɛ wɔn a ɛnɛ dɛ yɛde asi hɔ ama wɔn yɛ a wɔn nso bɛba wɔn bɛka Asantehemaa ho wɔn abɛka yɛwura ɛne ɔman nyinaa ho na n'ahema Doteyie bibia nso akɔ so asomdwe kwan so nti yɛbɛtoa so na nkyɛ koraa yɛtwa mfonyini ɛde asom mo na bibia ewie wɔbɛka yɛn ho a na ɔde wadwe nkyerɛ aba ɛnkyɛ koraa mɛto mbo ase akenkan ne nyinaa de ama wɔn na deɛ agye ka na agye tie emu adesua ne mu nkyerɛmu nyinaa yɛde asom mo na bibia ewie hyɛ ne so sɛ nyame adom a yɛawada ɛna yɛ da a etwa toɔ saa da no ɛna ɔmanpanyin Ghana manpanyin afei manpanyin dada amanpanyin abɛdi akyire dada amanpanyin yɛ a ɔte so na abɛdi akyire ɛne mpanyinfoɔ nyinaa bɛba abɛka yɛwura ho na bibia akɔ so asomdwe kwan so nyame adom ɔkyerɛ wɔ da no ɛyɛ non-Ashanti chiefs yɛka sɛ non-Ashanti chiefs a yɛkyerɛ National House of Chiefs
and afei nanom ya aka yom mantam ekuo various regional house of chiefs no ya me adom ochna na wo so ebeba abeka yewuranom ho na bibia akoso asomdwe kwan so ya enye kuma akwanti abusua ene ye wo ha ya de ebekoso bia ye di mu amane ebo ebeso mo se de tie sabram no ka se de ye betum pasa na de jika na egitie nyina ye de asom oba na wa subscribe to the channel na wa turn on notification no na wa share obi otibebi enso ahwe se de esi atia ha nyina ye na ahema ahifie na se de mediki aka de ache no wo de mpanifo ya tia se ni kwan se ye de ye fidie no ekọ ni kwan se ye de camera no ekọ no ti na di abusuya yento aso na yentwa mfoni se de esitie na memfa ensom ye nyina ye ho ti eye bia ye kọ na ahema himfie ho de no go area that is what we've been told to do say ho de ma ubia emfa fidie no ko nti se ye twa mfoni kyeremo na bibi nti ye men na ahema ahimfie ho a na wo se tie ase say that place is a no go area for all of us. I don't think that it is after yen hwe na me kusu bobo ensem so e de kyeremo efi edura eba dia etwago na nura na pani behwe na nyasem kuma akra esan se asofo akese ya ewo Ghana ha asofo akese nko a nananom akonfo enso e wa Asante e Ghana because nanom bi eba no na nye won ye wa Asante nko a e na eba na nananom akonfo bi a ofre chichiri pa na wonyina ebeka yewuranom ho ede odo ebebo odom ema bibia ewieye se dia esi etie afei aye freemason eko no brothers e womu so ebeka yewura ho ebema yewura yakọ ebe hye yewura den se dia Asantehemaa mele ene Asante amane sitie nemom ade ba kwa se hye nso ne se nananom a ewa Asantehemaa mu de on se ye kyeremu a isi da wei eko we na beba eda wei empanyufo se na beba nemom nananom ewa Asantehemaa mu de abusua da bia e say omo e wa ha say the mpanifo camera TV no na no wa Asantehemaa mu de they are obliged to be here throughout the very 4 days in general you na no aman na e wa Asantehemaa mu woni afre chichi ni benche ya woni na ba ye e be ka yewuranom ho ma bibia akoso so dwe kwan so nanso omo wa ha ya me adoma okuada omo wa ha ombe wa ha akopem eda ya wada nyankopon basa ya dom be ya dom na jubedi nyina enso akọ na wie nti enra asafo ahodo by clergy by political parties by educational institutions by NGOs non-governmental organizations omo nyina by one bm nana yankasa kaka wada ma nana wa ha nana apomboko de wada me adom ye do body ase we de share mesre na wada ho de acha hwefo wada ma efrem nana abna kwa yi chem kwaso wa me Asantehemaa brempon okay nana Asantehemaa brempon nana na Asantehemaa kwa kura we na brempon de e de adanse ekura na betimi edidi afa na ahema kakra meka ne se na ahema na openkabo mu ene kroye se de be ya obia basabasa esi Asantehemaa mu eti video me be hu ye no o ka no kre o do ne ma ne nyina ne nananom nyina so do o ka nyina bo e de ye hye ne yam ese onye obia na otete adehye mu da bi onye mu kra na ebula preocupa o te se de si se na ho kra si ye o enya asam ketua se brichie ne boy no kra ni ya amfa na easy enso no wo kwa de ankwanti enye nti na e wo se de be ya ne se ye nyina ya be ka bomu na ya pe no kra bi efefefe na o ka so ye na Asantehemaa brempon a jumadi be na wudie de na wo ye de bo na Asantehemaa ne Ghana nyina ka bibi che ye wada bibi Manhyia say ho ye wo court ho no ma isisi na ahema ho isisi nkrofo ntemasem beka ahema fo a yetena ho ama isisi ensema ba Manhyia na se ba na ahema ho no obo ade duabo obo asase sem ne ade so ka ho ya tie ne se ebra na ahema ati asne court nsem oba ho chese na ahema betena se a o ne mpanyimfo na ma ka ho obedi asem wie no de wadi kugu mpo e de anije age so e da na ahema no correct obekodwa atoa na esa wapacha say ebia mfunso bi e ba ne akamu nyina abusuan mienu ane akamu nyina mabom e wo ho no mo afide ne aka mo kwa amam nkoko
nyinaa monyɛ koro na tena saa sɛdeɛ sitie n'ahema ɔde pɛpɛɛpɛ yɛ ɛna ebu ɛna yɛde bu saa pɛpɛɛpɛ yɛ no na ɔde bu ne man ɛne nka bɔ mu no deɛ ne hia no paa yɛ ɔbɛka atwa to no afei yɛnya awɛ wada yɛda mahwɛfoɔ no mɔtiefoɔ nyinaa ase saa bere no yɛto abeso no abusua ni abere Ghana ma ni abere Asante ma ni abere nti no mitimi nka kɛse deɛ mesrɛ sɛ obiara mmra no a yɛde no ato mpam woapɛ sɛ ɔbɛhwɛ no kwan da hɔ no ma ɔbɛtumi aba tonight my neka say na Asantehemaa ebrempon na ina twetwe nkomo ya wakyere mu de akyere de ejika na egitie ama bibia so akoso yie asomdwe kwan so enso ewo ho njabusu ya sanete bajiki aka kyerɛ da sɛ enne that to me no enyan hyase but then nsiesie ekoso ya mpanyufo na no mo efra chichini benche obia na fam de sabre Otumfour jase hene yera na bu abasa enso aba abedua yera Asantehene ni jase hene ene nana obu abasa enti wo Kumasi a Geographic ko ni nyina na bu abasa wono na odano Geographic ko ye wo Kumasi na madiki aka kyerɛ da sɛ busua oba no Kumasi memu a I mean the Kumasi state historically culturally in line with Ashanti custom and culture we have various wings or in better words various divisions in the Kumasi state no ya kana Asante mu se feku enti sabi se ye ratna se na Kumasi Manhyia said the Asantehemaa share you at Najam, Kumasi Asia near at Najam one. And I know it's not say feku, and tea or any beer, any feku, ya or kahon, or any beer, any feku, ya was soon a woman. Yera or 2 for Jassing and a Buabasa, ya enter you which me one was some a war a year Jassy fecuno, Jassy and a Odano, ya what did you mason and so at the bois. You knew I didn't be through enough for yen twasso, na yen some maybe Pia and we was young Mr. Obana was share. I'm be and you be actually MC or any bar traditional MC bakope brand kasaka MC traditional MC on bar Asantehemaa or fenya grow baby abu be okay baby abu be odi djuma son to edeboa enche wobanye na kasaka kra na yenya dwuntwe bi emfa emfiri ho a abusua Julia Tumasi sister Julie nyame hira ma me wate odo na dia kire me de bro madwen ene menti ase so odi odo emojis na airtime achi of a live TV Africa me am director Mr. Pon as a case, Mr. Obey the day, maybe Namadia Junior Beneza, Afe, one beam na Abba, Rashida Mohammed, Papa Rashida, Muniamba, maybe about Cody, Yamenka, Wati, or see, and you want Rashida, one. At the South African, Mama, I say good morning, please, already, Mama Yamia Dome, but you're now swear, and I'm Miami of Joseph Kabativi, you're doing a great job for Asante. God continue to bless you for more wisdom. Amen. Pam. And I feel, at the South African, can be a mass. Please do check your sound this afternoon because yesterday it wasn't good. Thank you. Matema, you be doing with you, man. Maybe be a but I say, I feel, a new invite. I say, it's another day the Lord has made. Good morning, Ghana. Made us a prayer. Kia, so they were doing tre Abba, Nabibia, Ekoso, Asumji, Equai, Suntine. More than now, a bit more complaints. Say, and carry my drink, Chantine, Obia, not in Cherabani, but your boss, your kind. Bibia and so every said ya is at the episode to Gusuya Mitchell say I said the Kumasi Nasia there were the various wings various feku outdoor and I said feku outdoor na Nanabu Abasa just no two for just no betray me one na just feku no dano and Oba Kumasi Memo I am with Kumasi Memo the way I standing on at the Asantehemaa Oba Kumasi Memo so you only fan feku ti won se yiri watena se Kumasi Memo a you na no mo ti ni fa yiri ni fa so e Kumasi Memo ni fa feku no na na sokore mampo hene ya okwakurai ona na da no na na boachi ansa Debra ona na eda no nti abra bia sokore mampo ni bia na ye sokore mampo ni bia batina kunya so ona ye Kumasi ni fa hene and so ona ye the leader or the head of the right wing, the right division, with better words, in the Kumasi state of the Ashanti kingdom. And Nana Asukram pointed the Kumasi Nifafiku and Winiwa, and Nana Quatakesi, Nana Buachi Yam Abibio, or no, and a Torasutina, Nabuachi Abibio, Yabuni Kase, or 2 funny fine, ya, or Tosu Emunu, Namabibia, and so every year said, yeah, is it here. Samson, I wore the left wing, yeah, no, a bin. The left wing no eye benkum feku and also nana tafo hene Kumasi tafo hene wono na da eye Kumasi benkum feku no ho ano nana agin frempon eye agona abusu no ka ho bi pa nana tafo hene and the Kumasi feku no Kumasi benkum feku ano enti
okase na natafo hini anase ase benkum hina onya mfomso sansa wona de kumase benkum fekuna no. So in better explanation, the tafo hini also serves as the Benkumine for the Kumasi state, the Benkumine for the Kumasi traditional area. Okasa onion from Sonkra. And I don't be a kind of home or the Benkum division of the Kumasi state. I hear my in South Nanasa once, also a can who be ya any as a picture. Okay, and the election come on, election come on, and so Akoye as we do coins over now. I subscribe, now I share, I will be a baby, and so I be a share. Okay, and the chair, MC. Bana yebenya obrani wa ha over ye monosom wo ya de do oh nya ja ye wrandi ne yebre ye to ye nya ha nya ye sumpa apumboko de ko ba ma de pa che ye de okay wo ye mesre ne dan ho yiti ahwefo ye bia na wo bi enim wo bia na ne dikan ya wo bi ehun wadaroma oh ya ba ma na mane ne ye mi Otumfour&Nananom abrafo si BCC ya ye na gina ye bo ho ba ye bibia okay sebe ya impaboni ni bia mfa no ma begim okay ya ma ne ye se impa ko ya tufo se oba hwewi empe dress bia nye bia mfa ma yimfie okay ko fa se ma ho nti ye hwe ye ko so wo ye ne yi wa film ene se obi bana na se wo sisi no etia mama nya mane ya mo be pamo no fria anya sa e pamo no fria wow so kon kwakra de be no bonu no wow yes e fa yo ko so ye I fike siem amamra nya mane ne ye okay nti Otumfour bia ma ema tetere no mche o manche yesa oh okay nti te to aso se be anfie de de ne mu dada okay zuwa bo fomo ne fa wonche o eti me musa wo hina wada ma chemu che obi ba atade be na o sha na se adrade be o didra ne ho a e bia betia amamra nya mane abapam ne fira se de be ya o ma hwe e betia nsa na ba chemu che o ba ha o dress no e se won se na black okay black matale o fom en kwa chata de bia afa mba okay ena o fi je o skirt bi mini skirt mini dressing bia o yo ba afa mba okay be ma o ya rasta na o de nam ha hwe o dressing da e bi wapi wow ko nananom na be sia aba ne nyamane ne ye ye mpefin wa yimfie oh okay science okay eti en kwa skirt keto bi asabio di ebe yi mpanyumfo sabe wodi ebe yi o ma sabe yen sen fata men kan sa o yeba to ni person to dia ene de so wasoro anya yimfie ha okay u beska wala business ya kwa shewo for la kwa odwuma ho ha de ya bre ye na da fom ye na bre pa ye nya ya ho ha do ba kwa bontin okay science ena mema no ska bi kire o mo na fe ye nya o mema no so bo an dress na hye no atare no jeans no hwehwem okay hwehwem kama hwehwem wa se no black kama na otumi so kama ye rasa bia wari nam ha na ko hwe body ndi na wudi awura na wo wuti beko yes ko hwe body na asamade a wo se oyi na chechemu che ye wo yes made oba no oboti abakata tiri so wo yin baboa wo chekura nko ho wo chekura wo fa nko ho ani tina ya na tisa chechemu che nsua ne bibia ba wi ase de bibia ko internet ne adesua obu a obo no atwa bu button sekura boko o ni twa camera okay o ta se button sekura ni twa camera nti ya be se bi be si ko se atiba to ye yin paketo a ta se na da form nti so wo ya wan se wo twa da ko ye wade abonten a o ha brafo ba ye so ntwe ma o ye ne bo yin fie ho ban ye ne ma yin fie ho yin brafo ma yin fie ho brafo na ma yin fie yes o chemu se die o ka se de tan yin fie ho a hwan both in so jadi anything man yefie nyu yes ye ne yempie sa okay ye yempie BBC ase na yepie na so ye ade be kan so ye ka che say ja na to wanya ya ye wa enko ba bia fie se brand yo bibia enko ba bia etete bam na ya skipja ba ye be man na ma chiche enko ba bia site ye ndi e ba ne tu fote hwe mu so yi sa o de ye jawo mo akọ ho na esika ye kuro ya na so bo ka wo mu style bi ye kaka che we no ye bokoko hwe yi empa ye ka chere wona so wan tie dia na ye yusu power wow science budi wo mu sa no anye se bi asabio me srem bi sa mo na temo no mum bibia nkasa na mo ye a che bibi ye bom chere wa mo firi ho twa mo firi ho ha empa ha fa sa che bibi ba
Matia ohini mo ne kasa. Ndase pa. Okay, Jabusia, sana esi etie, yebeto aso na afei yakabia yede asomo said ya esi etie. Okay, majimi nyo be na afei yakabia yede ato aso Jabusia kan ho na yentwa mfonyini emfa enkyere na bibia enkoso asomdwe kwan so said ya esi etie ewo Manhyia kotokofie. Ewo Manhyia kotokofie na dai eye na Asantehemaa. Okay, na Asantehemaa the Doteyie da ya etoso emieno ya edimu amane ebonyina enso mo said ya esi etie abusuya enche yebeto aso na yakabia yede asomo ntimisira ni die ni abrase kwan oba na ode wadwenkyere no aba na fei de agika na agitie bia nso yakenkan ede ama na Asanteman eni abre wo misa Asanteman eni abre de FC ne ba okay ebebe me na fei yakabia yede asomo Asanteman eni abre enya Asanteman ko a Ghana nyina ena yani abre ya yedimu amade bonyina eso mo said ya esi etie okay MC abeka me nsa menua apomboko de apomboko na wo so e ya me adom me so me ho ye pa ame mediki abodi e bia na makobo kracha nti wa down we the track for wadara we dey me no wase besa tie for so me ni MC wa hineba the traditional MC na edin yankasa asabi masante din de Kwame Sapon kumankama medin yankasa the traditional MC Kwame Sapon kumankama and that day that's Asantehemaa Doteyie there to some ni if you know na wa ha yenhwe wo general input about the course and no ka kra ya wo ka ya se woni a wanya kwanya ama ha enra mesa do wase bi se bi ku ye nyina eye nim sam se yewra na Asantehemaa akwadu we yadom ono ane kura sikom efiri bra se bi ku nanom efre no ase ufra ni tumatintin mu ko hene hihye mu ne nenim de mu enu afiri kwasi ada na anma konfo be kom ya ma ahomate sebi ye bi eni soma kumaseman ni Santeman Ghana man nyina ejam cha na ni achi da bi ye kasa Sante yo man Sante free tete na Sante ensei Asante ye nya bibi wo fia obi anim sa Sante nya bibi wo fia se ye hye da afre nipa nanso wa ngasa beba se Sante de winde ya na ade asem tina yima ye no enye wanwa se nananom aman hine bebre sabe ebi firi bunu is ebi firi ahafo ebi firi oti ebi firi east na onina ba bedue ha sabe ye begu ye wura ya ye nina ye som Sante hine na ye jam na Asantehemaa enti media de America say ade to Santeman ni ti abo na abo Santeman so dia na aka Santeman me ka Santeman ya ye ka Santeman na ese aka Ghana na say Asante de da bi ye ka Asante a edina homa Ghana sa na tie na ya na sabie ku sabia dan na nipa bi enti ase nanso de wo ho de na wo ho de wonim so no wonim sa ka Asante a na ese aka Ghana enti na ahima na kura sikomu na igusu a ye we nanso ye to aso eti yenhwe enra de nyame adaro ma ye de kokogu asomdwe mu ya twedi ampon adaro ma ne bambo nti boni bia ama ebia na enenso obi eba ya fro nam kwan so eba de na woka de a kire amansan woni efa chiri benche na obeka ye hu na de na wo mo hwe animu MC wadaro mu esa do asebru edi ye hwe animu a ne se wo bia ofre chichi ofri bente eba se wo Santeman mu a so wo ehinfa sabi winka Santeman ho a wo pese wo ba e kwa da ho abetima ba sabi Asante freedom Sante de dom enti na ahima so de wo ye nyina ya batia asabi kotoko hima oti ase wo de obi ya se ne yam aya ne de enti se ne so kwa akura obi bia na pese wo ba bia betimi aba na mom Sante amamra ni amane a na anoma hyehyɛ to a efiri sabi bo supani penso konfko ko mo kyekere to ho eno ne yekura mo ade ye adwuma ti wo ba ha no wa hye ne nso na amamre da kwan mu ni amane yese ne fata ye nyina ye tifi ha ye de ye adwuma no eno ena wo hwe wo ye aya na atinti na me ati okay but you tell me eno na wase ye hwe kwan ya be fa so a ye be din sise no so se sabi ye ku ye fa so muka sabi wo ko hwe na ahema tu fa so kan ko ho sabi eniyama eye sabi bro sika ko ho niyama sabi eku sika dwafie mu ne ewe uti me kire Sante hene sabi sika ko wo fitie mu a wo de no kura kan su abere Sante hene won kan su abere o sika ko ne kan su abere e ko se kire se wada ba sabi eku sabi adan
Santehene ono nkoa na ti sebiska ko so ono nkoa na weska sebi ebo ne bia asabi adan ebo emu asesa se ne nti ne eti be ti wo ade aye wo fade wo ho ana ase wo so de ba fia no enya ade ne Santehene de ye pe yewura ti bi so nya sebi eku sebi adan yewura wote na kase mu eno so de e free tete sebi yakopon bo soro bo asase sebi obo nyampani se tu no dis kadwa e yanka bom de ma Asante man enti se wo ska akwa woni ska akwa nchen Santehene na ni ska akwa so enche kro bia Asante kotoko enti na me kire mu se e ye kan su abere ansa wo de no sebi ye kan su se si a e be ye na Santehene de na de e free tete ene ne da so ho enti na me kire mu se kan su abere okay as bi musa we na bi nya enra ye nyu akwada bi 20 years ya ofi wura oti empatem ho na just what na ka mu don we be say tu ekodu baako e na wode ba akotokofie e be ka yura no ho Doteyie ase na me busa say obi betena ti ase na mu don we be say tu Asante sunsu me woni muti o rade na ka Asante man bomu a abia bia Asante man freedom bia obi fa chichi di bench e bi kura etwa plane ticket e fra konto mu e ba be ka o de na Kenya na no ma na e ba sa wada ro said yes ase me di kaka se sabe your boss robo asase obo wie ye no sebe what is schedule edman yampani say to the enkabom bia de Asante man enti efiti konfoko pen so e na Asante abo ase a eneda so gina ho enti say obi free abrochima mu so bi obi free rawra obi from emu ntwa so ba bia na say oba enye ne ya say wo free ba bia wo say ya abrochima mu say ya hin no wo ba esan say de konfoko ye to ho no ejina ho enti eno na edaso wa ma Asante man ka bomom enti wo sum Asante a sebi ye nkase ye bibia ko ye se ye sum Santehene Santehene ye sum ne senyame sanity ye sum ne sebosom ye sum ne senyame enti eno nti na ma se obi fi rawra e ba anye nani ha se oba be sum Santehene ana se oba sum sikedwa esan se konfoko ene di kan ye to ho dada ene nne yi ne oba ye e wo ho dada ene wo ye to ho ti eno na ye nhye da ho a e ma obi sum Santehene a sum ni wonimu efri nyampani se etupen so ene ebesi ne MC ye jaw wako e na odwumadi a wodi fa number 2 dwai e bia no bi person obefa na obaye dwumadi obaye MC o dwumadi asema na me di kaka MC wa hene ba me number on for so bo ba so pa di pa 196 okay 34 89 48 0596 34 89 48 ufra be MC wa hene ba awedi ma me fa asem kakra bi ntuda sabi ya okotuko fie mu ayesua Asante amamre bia da bia sami mi sia me nkrofo bebre ana me ka ho asem omo from TV station so ye me ka sa ene na amafo eya na ye wura fie abakosem yesua sabi ya tete sabi yensua sabi Israel for mamamre omo mama ne yensu santefo santeman yesu ye wo yamamre ye wo yabakosem a eda ho efri tete enne ene be ho bisa asemidika ka se Sante no enye Sante mantemu hanko a ene wo eya na nan se wo be obi wo ba bi wo se wo ye oyini ukosi wo sabi wo de koya akoa ukosi obi ase akoye sei na no madaroma ene de ani a obra se kwa so iwura no enye sabi obi na akosi obi ase akoya akoa sabi Asante man ye ka no obi firi fie pre obi firi rawra obi firi dikoman obi firi sampa eba se waka Asante man ho a obi ni wa waba kotokofie mu ha sabi eku sabi adan na mpani se etu wode na ya kwafia sabi Santehene ne mra ne yasi kuntun kantan bo ono na we yokuntun wa yo kantan wasa yo bo nkan enkrofo asem na nsan ya na sabi wo hene ba kuranza hene na sabi eku sabi adan onfo Asante amamre kwa so ema fitie mu han ye ni na ye nim ye na ekoso nanso sabi wobetia wono a ne wura ne si ode ne ba wiase ema wode sabi nkuranza tumi ehye ne nsaso won hweso no ye ni na ye nim sabi nkuranza wo hene ba bafu pimaginte dua sabi sei na hini aye faafa se Santehene sabi osum no a eye nsira ensira na wunya nti na nanu mu ewo bunu ewo ahafo ewo bunu is ya titi akamu a ye mpese ye beba no wona nanu ma ya to ho edi se ne wo ba be disu na wo se sabi wo ma sabi kai se wona nanu mo munim de eti no mbesom Sante omunim de no mbesum sikedwa eti ba bibia wo biara na wo nim se Asante abose na wo ka ho na wo sum Sante no abra wachi de besum sikedwa na sikedwa ayokokuro ni obi na betima ayokese Santehene nko a wo na betima ayokese na mi shai monica na no mu 0596 34 89
48. Na me nsra mo so ne mo dwuma pa wo di bo adwuma. Wo bo adwuma. Na me nsra mo subscribe na mo nse na da bia yente sante ama da ne sante sema. That's pa. Mama, be me kasa kakre wadaroma. Okay. Ti yani mama kasa kakre na bia nko si ya. Ano pa dia boko. Coffee TV was me hu ne kre. Me hu YouTube. Me tie wo pa. Na de na yi do wadaroma. Sa da ya ba hwe na ma hu we de na sa mi gina na me chia wo se me wo kre. Anya TV so bio, anya WhatsApp so bio. Enti anopa dia boko. Se de na kwa adu yi adom. Nyame ato ne nsafra no na Otumfour&Nananom wasiesie ne kama. Na se wo fra Asantehemaa nyina se meja no kwa no. Me so wo US na se me wo hade a. Na se me ba. Na me beja me na kwa enti me ba ya bo beja me na kwa. Me hu aje osu. Me hu kre. Enti no asa me nyina na me enti nyame nka mo ho me adwuma pa mo ye. Mo me yagidu ye ni ye tie ye kiri nsam so ye wo ho a. Dia kwasu bia mo ma ye hu nti ye ma mo ni adwuma. Me da sema nyame show so nyame show nti ye ma me efi US abrochimemo na Manhyia Doteyie wo be ka ho biem ye send messages na burning be efi won ye nto aso me mpese bi be kam na obi be ka se man kan de enra na be efre me no me me ko se man kan wo message abusia mo fan cheme se sia de me nyesa biem be kan wo bia edie enso ha yen hyase Joseph Adam me hyase fi wo de so sanse de di kan de makan ni na Joseph Adam say, thank you for another day live from Frankfurt, Germany. Let's say Joseph Adam, actually Frankfurt, Germany. Okay. Frankfurt, Germany. Yeah, so you can put your car and have your career. Right, Ashanti, yeah, can't be that's Joseph Adam there, and all the Abba. After Joseph Osai Fisher, I said, God bless you, Honorable Obi. May that say, Mr. Joseph Osai Fisher. After another do, I say, how are you doing, my brother? Another do, Rashak from Unity or Kenya. When you say you are Subin Edu, and yes, Rashak, may that say, so they were drinking shrimp, Nyamia Domehoye, now swear, Domeka Mobe, or she flew Russia, St. Petersburg. I say, good morning, bro, how are you doing? Good job. But that's say after another say, okay, it's me, Nana, it's me, your Nana, the hairstylist. Okay, Nana, the hairstylist, our TikTok, yes, Nana, but that's it. So I become 100 day. Yeah, although I didn't share Abanyami Israel. After Frank, I say, Kobana Marche. So please, which group is Jobbing him belong to? Okay, also Jobbing there, Abibia, one more can or your coalition, Musiano, and to Henry Coco Santinet Nasia, Jobbing, Eti, Yura. A cheap Jobbing at your rank, Chairman Cancer, or near Continency, I've been Suta, and a my hood, yeah, Aka. After Frank BMC, I shall find time and call you after the funeral. There's a lot to discuss about the future of your platform. Continue your great works. Savi Patrick, SAPL, and I think Georgina Bonsu, I say, good morning, watching you from UK. God bless you. Amen. Mama Georgina, Yamisha also, now when you want so, Wakuma Swati, and Fa Emma said, yeah, it's Etiabusia, and I know why I'm on the way. Then your Mukasaka, they take a cry and I'm and then I'm to drink Komaka. Dakra, ya Moka, and the Ache, Mrs. If I was oh, I'm from Boko, whatever. Manyame to me, So now, Bobo didn't be a Ufra, but you had the Ache, what I share, whatever. Me free is Asibuntefu. Okay. Now, hide me, Asantehemaa, and I've done a Pokuale. Nana Pokuale. And they may name Manhyia and Ebusia. Until would be a bass where we are. In a bad of pay, some a basson. Then you never so many agent and not quite. And the 7 bay, Yadity high, Yabody of we hay. Sassibuntefu, and I would you seem baby, what I say, see, idiom, my milk master. I made him back. I will. I'm pointing to Korea. The one of me free by me by Hanura, and I'm better. I had the action. I know prayer, no 12 someone's one, but they are better to me. And my money. I want you to say, I am not doing a Asantehemaa, a boy just say, you are, a did you say, yeah, and
Sabi o Mr. Meka, Mufia Konimu, any ideas, Nina, was the Montana, one more bar, Eberson did a shaman cryer, Sabi Baby and Kawufia Konimu Kawa, and Mayaka, Nelson, Utinamu Oba, Eberson did the Kenya Mamma, yes, I want Kenya Mamma say, Baby, I will Ukurubeura. Okay. Yeah, Bonnie be Antono, or no ma. Okay. And since I will say what was our Kaye, what can I say? If you have me couldn't buy her. A more mammy. Remember, we were free. Also, a sabbath. Now this year, and Nananom, about she had this year, Asantehemaa. I said, baby, paying for a baby, I did and say what. Me buy no my money, maybe in an animal. My hand. He said, me mark what our high. Also, awesome. My mamma, oh, ha. Whatever. What's your name? You don't want your corner. I'm not telling about ya, Eshe, young the Otumfour Asante Sem, Omuma, one million Asante Sem, no, your mamma, a dear God, dear now, a catcher or whatever. One more dear, me money, any I am we are dear, and yet also empire bonnet, a body turn, you were much. So I must argue the best son. Said I mean my name, almost so a ton and nature I have some boy. Yeah, but I must want to touch the bill. And you want my aim, we are there yesterday. So one month, I'm an infant. And a young qua, and young quatentain. Said the Abra woman, maybe could buy it, or Bassumian. Well, we are dear. There's some anonymous on pa to know young quatentain when you're fear at your chronum. 95 years. Aye, Yama for Nana said to so I bought the body. Tadaka is yelling at the camera. Into when you are a kite, into Namas Mabatana. Some could be with a hano. We are Macoman, no. We are near a bassabassa. Mushy the ye. No, when you're made dear, what better swan? I saw the okra. The neighbor that saw it, and then Yame, a friend one, and I'm a Yano choir. Also, quite down as you. And a man so almost so, and to your papa so much, and my papa so many a mere friend. I was so warm kite. Now I be in an annoy into 1 more year. Some you were why I, you say what an unchain. I almost so, no, papa, Yame friend, no, Asantehemaa was Madam Manhyia, papa did more jabbing. Into Moses, meant to move. No grass so a yana moon GD said another game. I know almost a year some more tarnish. And was a jack. He may you come and across. What the cast away, that's it. It's away in the Casay of Isase, Bunte Fufu, and Waba, Nava Soma, and a day, Nahima Doteyie, that ya a tosso emianu, and so I don't know. Okay, the ever to us now, Faye, there can be a Asomo, said I see it here. No problem. Right, that was your 40. You better was not Faye. You can for you now at the Achamo, the Ejeka, the Ejiti, the Dina Muamaniabo, Dina Muadisia, and so Asomo said, yeah, That's still live from the Manhyia Palace, the seat of the king of the Ashanti kingdom. Today is the day 2 of the royal burial rites of Nana Amakuneduyadom, the third, the Asantehemaa, the queen of the ancient Ashanti kingdom. That was Inya Enshase Sabre, who said, one year a sum ewaha, Obia, the SS or the 2 year, 2 year, Obia also would no, of course, ambulance service, or more have free, and I'm signing it's Oba, now soon a pomodane, Oba now say beer. Na bibinti uhia emwa uhia assistance bigger kra ebe ha dwenti bra na sabre ya nyame ya dom bambo for ha na pomodin pan for ha die bibia sani ho ya ebe ha awa ha awo apombo ko die okay aska bi cha hwefo e wadaro ka bi acha na hima me maame no ni asa no me maame fie kwadu onua na Otumfour ati no maame wuye na wuye wo sie no ye ne kama
ma mu nansa won so esia no ye ne kama ko so ba tu mu nansa wa se esia ne ye ne kama papa ya kwan so ndo tu ya se na so ye papa omu ye pa ko mu che omu wo yo kama efi anya ma ma me ajo ba ne na ye nsafoa ofa ya ko adu no mu ya brafo e wa ha ko ya brani na ya kwan so ya brani ti fi ani efiri ya sei ma me ajo ba ne na ye nsafoa fi ani efiri so mu ba ha omu ye kama ohia ne ye antene ye kama po wo ba wo o ma su mi o ma do ma onu ya me ba mi bia mtanya ko sabra ta si kom nkoku obi asem for money ye wati aso ba hwem sana mate masma da wasese wakasa atem da sepa that's monosom ye nananom yi ya ni omo kasa ya busua o hwe wo mo a omo fie ko ani mu so mo chere se na Asante sumunti abule bia omekoso asom na bibia so awie now yen to aswe na yen men fa foforo ya council the ntwa ho so mfonyini emfa ensom ye ne ahwefo today is the day 2 of the royal funeral rites of Nana Amakonedu Yadom the third Asantehemaa. She reigned from 2017 to 2025 afim premier no ene edu ensomo Nanahemaa abetina kunya so ya also otina kunya so Asantehemaa mfie nwotwe ade besi afim premier no ene edno enumu. So from 2017 to 2025 8 years Nanahemaa etina akunya so enso ho edi mu amane bonyina enso eso mo se de esi etie odiki aka chaw say Nana Asantehemaa is a devoted Christian for the kisum niagro ebra na owo atiasefo asase so entikura ye padifo aka ame atibi say Savior Church of Ghana Savior asafo no gidi asafo ya ewo ye man Ghana mu no Nanahemaa was a committed member of the church ama no ntie durabi krama Savior asafo ye ewo Ghana no esi suku dan e de Nanahemaa edin eto so said ya esi etie Savior asafo no esi suku dan e de Nanahemaa din eto so said ya esi etie nyina ye so mpa ya osom yenti ena ema no ekoba saa ye di mu amane bonyina echem je busia ohun se sabre dismantie no bi eba mako kakra mantie no bi eba kakra ya enye kuma sanse Nanahemaa Doteyie no a ena ne obia babeka ho bi da bibia wi se ye nyu MC oni bakan Asante ya de a se bi Asante mfre obia ba se de sitie sanse kroye ene nkabomu ena ye de ya de no ema ni eyeye se de a esi etie enso honom tie busia aha ye ntwafo nyina bi nkyeremo se de sitie bia ya Asantehemaa council hia na nimu ena sa we gina ye de amane bo no esomo se de a esi etie na ye ne enim kumase manhia ahembobo no yie no kwali nyame anim ye busia ofi ba bedu manhia ene ye ashta wa ba bigbo se ye barriers wo ho no police barriers no bebre ena wo mea ya ye ba bia na commercial car kra ebetumi afa na odu crofro one no say yes ofi crofro traffic light Saniaba MPP regional headquarters so abetiasi S5 for na no say no kre abadom na se na himfie wo no on say no kre bi kese bi ekoso ewo kotokofie ya enye kuma kwa. You can feel the euphoria, the atmosphere in and around Kumasi, and of course across the length and breadth of the Ashanti kingdom. Odiki Akacho said, "Yenya kwenya eni yenu bi ya wo free a chichini bench ya atwen komo ya a chichini bench ya kan Asantehemaa wa atwen komo a da bi Asantehemaa free copy bia odu ho a enye kuma obia yen famudie obia de odo na ebo odom ataitire ama bibia enso akoso asumdwe kwaso se na mo hye nyina enso esi etie ya enye kuma nti ya of course yen to aso na enyi Odiki yi the second batch of messages free ho se sia de ebekoso the third batch of messages abere bia message beba no ye be kan ama ye ma ni nyina mo anu mu ho na se bi akofa ye ni so ye sa me nyama ni General telephone bi frame se kwa na there bi one kind message ma patch I said ne bebo me humodin bia me nipa me nye ni nyina pepepe sa ye de amfo so kakra ba so bebo me humodin bia to at least reduce the level of error ya enye asemkuma enso your calendar ni ade so ha oba benya bia tonya sa ya calendar na de bebiem mo mfa nche okay ana akwa na ba me fama na kasa ni na report me aba yan kasa grom na fobo na kasa yes apun boko de oba ba na me andom boko me free fa na obedu ane de me free ese so adejan
Okay. Dear, your first year. Me din pa de amatwumwa. Okay. Your first year what did you? Me ba twa. Me ba twa. Me Me ba twa me ton calendar. Ena papa nana de. Ena de de tu yekom. Wo pe de sticker nso. E wa ha. Ena wo kohwe nana nso a. Ti se wo de eche ehye. Oh, okay. Aha, nti obi a wo frifie ba bia no duru a na wa betobi. Oh, okay. Aha. Wuntimi fa duku nwuram. Ti se wo de che. Ena ehye. Duku de ebe ma wayi. Aha. Wadwene ho, Aha. Ti na ma fa bibia. Okay. It will be amra sir. Me ba cho obi amra do obi otifie bia amra. No mbere na na echi. No obi amra. Aha nyehu. Aha nyehu. Ya ton ade wa ha che. Aton ade be 17 years wa hia. Obi otifie bia wa mra. Na ye nsom ye ni abra Asantehemaa ye ni abre pa. Ye nana na ewu nti obi a emla. No mbere ye nana ni echi. Me dia matwumwa. Me ba twa. By Grace TV, so okay. Mame Emfa Nanafe, What I say? Nana Ama Yonko. But I first say. Okay. Me from cry. And I owe this so. Right, the abusuya yasomo na yasomo sompa said ya isi etie ya enye kumakra right from the Manhyia Palace, the seat of the king of the Ashanti kingdom. When you was abria ya de amane nyina enso ebremo said ya isi etie magika ka sho ha be ejina sabre e Manhyia be ya Asantehemaa council and afi Kumasi the Kumasi state, the Kumasi traditional council etai adwendwen Asantehemaa ani Kumasi ho no animu ha ni gina aha ena ye na Asantehemaa ena wotweda Doteyie nso koso e wo dwabrem aha ye bujare ha na ye na wotweda na mum Doteyie ne koso e wo dwabrem obi nim dwabrem am sremeka ho ne park ne so na menu aba ba ko ha me na dijuma no nti mema na ko aba na fa yato ebo ase atwen komo papa boko de Boko pa na also e. Gami abdo this one here. Den nyame ase. Amen. And ho ayefe ye. Oh, ye nyina ye ho ayefe pa. O papa yen hwe o de wa ha free ho machine nyina be si anope wasomwa na ade. So far, what has been your observation near ma ekoso ha ya wo hu no a wetimi aka bi a kire ye ne ahwefo nyina wadaro. Oh, so far na dia me bae no. Okay. Ansa me nya mai na manya ne tie se so ba Manhyia ahehu abrafo ne asrafo na omo ha no. So we bibi a eniam ho sam a omo fa ho nche but me hwehwe ye na no me hu bibi asa. Se bia wo ho te na se wunye bibi anti a eye amamre no a ana asade en hwehwe ne dia egu akwam na etie na unso cause me jina say me nya hwe ana aha nti say de bi no mo ka sa wo ba ye be chiw ye be ye o say no me hu bi wa so far aha nti sana tie me hwemu a yeah but yen hwe enra so na wa ase na no edo na wa anye se enra na oni okay then na wa ase ya won se bibia da na kwam so far we didn't nya se but hwe yes kwasi ada we be the film there no mere o hwe the euphoria I mean the atmosphere as it stands now Manhyia. How do you anticipate an edumadi ye beko so kotoko fi ha? Okay. Enra na mini ha de but me hwe bi. Na me de compare hwa me hwe ye na enne ye ama be gina life ya.
eno anadom no ewom esene na minim se bia ade nheda enchen ni nti na bia me hu nipa na ba so far nipa eba me hu se manie ma ahya ase ekoso enti mi gidi se emo ni nondu kone de na chese ha e butu beja yeah wow tell obi a nam kwan so afi no frifie eba e dey na all catch the frifie what are you telling anyone who is hoping to be here today for the second day of the Nananom Doteyie? Okay ufrifie ba mesra ya ntem se ka ne moa wa sinante na mi gidi se ne de ene ma bekoso a cause ye nyina no ya hoho ne aba bepie mu ha ye besu amamre ene amane enti se utifi a na wo ha ho na minim de wo gye ti mesre se obi a beba na ye de odo abebo odomu na chese ya support ya Asantehemaa yeah we say all far around share in and around Kumasi security presence the atmosphere can we share share and share there na ekos wo Kumasi with respect to security any awareness about Nananom Doteyie seminar abosi hey me ankasa me bay me first so can be see me Otumfour&Nananom me nanti free Otumfour ho ene ba ha say Otumfour&Nananom ene ba ha say etu utim say sade empanyufo e de niam gu akwan mu no ye nyina ye di so bambo no so de emu adin ye papa cause ni paboni ni bia entimi mfa no ho emedwon sa adwuma di aye di timi gidi say no de emu ayade papa ufa kromu ye din ni pa nhye dan ni ho ka se de enim kejetie ka behu no nsia na nipa abodompem ho so na de me hu ni sa me fa one de nipa kakra bi ene cars kakra bi na me ye dey me hu ye na che se an ye suro ni e ma pa wow sanity sa and ekoso ye di mama de bonyina eso let us learn something in line with Ashanti customs and culture you be sure there pa say ya esi etie and there to submit the yin no nen nine na ekoso ya nen nine no da bia ne mpanyufo a yenim so mbeba enra okay yeah anyway media house out on ya carbon ID jumadie ebro I mean about the media house also okay so abusia wo hwe me ha shiny creations ye ne wo ne pa ene opepa e de emamo eba amamre ene amania ye da musonko so wate asenti afei na chese wodi wa fidie no ato ehwa a enyi free ho na ene de de mbafam efa Asantehemaa nana kunadu yadom the third ne Doteyie no ye da etoso mienu e na chese ye drusi eno ade betwa guye ene so ye sinadie mu enti mesre se edwuma ye bedie no be kan ye ho na ye de mu afamu na mu ahwe eniema a ekoso ana ebesie e wa ha bedofo sawo ma ha o ja wo ho pa nti mesre emfa ho ne ba bia o tumi katente na chese bepie mu e wo eye Manhyia enti minua so far mi gise no ana wugina mu yie pa na so obende ne gina mu akakra fire film kakra okay so say you no enra men kan say Sunday ko say na number no na officially Nananom Doteyie no started as say na this year amamre ni amane kwan so na number ya amamre kakra konfo enso be come if you ko say na number de be pem enra enumre ya omo chere say de nti a na no konfo e be come ye say esabi oba Asantehemaa enim say obi konfo be share konfo no che o na say tu opem so ya odi kan won na twedi amponyankopon because twedi amponyankopon san say oba Asantehemaa did say akonfo ye asofo they are priests of the kingdom or priests for the kingdom enti obi konfo no che na nya oye sofo anya me nam ne so ene na say tu opem so ya no odi kan ade Asantehemaa bae na sabi obi konfo no ye konfo panyin ya ye chese abakosem ye tibi say okom ya ma sikedwa bae pa ye e ma sikedwa fi biem mi twa no wo de makosikedwa ho na say social media na nambo yes sikedwa yukura no ye koso amene ye koso so dade bi na de bae no kre me chim say adura bi ansem ni bo ya na ha adwen ankansem bi o ho a ye ma nsreme ka ho akwada so kono ma bi otiba bi a ebia sabi won won nsa ohoro enka okay but yenim say Nananom ekwatumi okay odoma nkoma ebo ade no wo de atumi ahodo ena ma adoma nkoma ya oman bia chichire no
yɛwɔ nsɛnkyerɛnne bi esi ansa na ɔman no ɛba mɛmi aduane yɛsi aduanafo kraman pie firi asase ase yɛ a ɔba na egya hyɛ n'ano ɛno nso ka bɛdɛ agye atum sɛ ɛbɛyɛ na kraman yɛ pie firi asase ase ɛwɔ abɛgya hyɛ n'ano abira ebi a obi anso ogya wɔ nkyɛn baabi anaasɛ yɛn tɔn aduane wɔ baabi na ɔkɔ fa baeɛ sɛ de nkɔmso bɛka sɛ nte saa but then these are historical adeɛ a ɛsɛ bi ɛka man bi akyerɛ yɛ ho nti why then do you leave all historical adeɛ a hold on till today na ɔbɛka sɛ obi deɛ koproko bi deɛ ɛnte saa na ɔso sɛ ɛma saa no it doesn't work that way I don't know mpanyinfoɔ ni bi aka na nso ɔbɛyɛ bɔden ɔhwɛ me hey lady is that fans about obisi lady oh of a party or person to come oh me that's okay so they can sponsor Frederick with them aka my friends maka okay but ya Frederick with them ati be come achi enti ade a ɛte saa na ɔbɔ ama ɔman no agyina na abɛka bibi saa na ɛha adwen ɛsan sɛ yɛ nipa yi na nso bɛyɛ bɔ dɛ Otumfour damfra no yɛ nkɔ so no ɔwɔ Amsterdam ɔhwɛ ɔka asɛm bi kyerɛ mo sɛ akwabena na sɛ yɛ nipa yi yɛ bɔ yɛ na bɔ ne bi ankae but na ma ɔtimi kopura na ho na ba bi atwa ɔbɛkɔ yɛ sabe yɛ bɛpempam mark ne bɛka ɔ ɛno kyerɛ sɛ bi yam wa yɛwɔ it doesn't change that fact enti empo menka Ashanti empo sikadwa ko sɛ sikadwa ko fitie na obi se anasa na bi se ɛho baabi aya awotra enti sɛ bi emfisia bɛ sa Asante akyire yɛ sikadwa ko fi yame ɛnam ɔbri comfort de ba asase so no enti 300 years bɛyɛ sɛ yɛ tia yɛ nipa mpo sɛ yɛ adwuma yɛ pɔn yɛ kɔ ahomegye yɛ yɛ honam etimi tichima na yɛ ɛnsɛ hwɛ enti ɛno dia no yɛ no ba nsɛ edu baabi a yɛ bɛsia nanom sɛnsɛm bi wɔ hɔ a would you desire time? Oh yes, it is born out of hatred. Sir, you can never convince me that the statement made by another man as at that time wasn't born out of... Yes, I must say, it was born out of hatred for the Ashanti kingdom. And we can all attest to the fact that everybody others here said time without number, time memorial, that another man has exhibited hatred, okay? Continuous. Okay. Another or time. A crime will be the Asante. And this when you bread, you can have a visa. Ocean post said, or Casadia France, Santima said you will see the body language, Honam, so see, Honam, Sabio, Mr. Mechanic, so see the name Dia at the cancer. It is out of hatred. And see, a sad time, name mum, Wahia, Wasadia, no, and nothing said it was the last straw that blew the camel's back because and when you tell Geographic is the soul of the Ashanti kingdom. And only Asantehemaa in Accra, yeah, because I'm sure the bro will come for that's it. So I'm at the Eka yeah, Kaboom, a Shikabo Manchester, come on, books. Now, Asantehemaa soon, a back, and I'm not going to actually, but before coming out and say, the Kuya was at home, Yashina, and my idea to me, a bit share, we are Broana now. Yeah, my idea, you see, Chama, Nadia, Emma. Yɛn idea to me ebe share sika dwako adie mu enti ade ate saa na aka yɛ nyina boma betu na okasa tia na nya Asantehemaa wo so akon wɔ so ebra kosi broni yɛ sɛ obɛsɔre tia sika dwa wɔ pesika dwako fi na nanom ɛde esie nyame adaro wɔ sika dwa adaro wɔ ba ade adaro manti kosi broni nya sika dwako fi ankɔ no sɛ ɔba yɛ Asante so David da akosi broni okasa wɔ pesika dwa de na wo so akon wɔ Asante so that was the last straw that brought the camels back to say waka kadiense waka wapem even the man and I asked was a far sabi a tool and you don't quite a tool oko offense afranewa offense him be afranewa or tie and I asked to about some church offense and I just saw me and you for historically they belong to the Asuna they belong to the Asuna family also about kind where word Diana oba Asantehemaa just so and I think offense so we are Asuna for national for and you are for near me son okay I'm paying in here chebi achimeboa chingene and they omunya penny they toss me no aye offense so and they toss me nsa aye ajuso na some me saying that kaboma omo fase ene manson kwanta ya ti manson kwanta so fase wo aye Asuna busu no ti bra na aye Asanto afa atu no abakosem kire se ne nia offense so ya mu na aye Asuna for afra ne wa enso tam to didi nachi se on pene ma kwose kokko emeye mre to asem sa eti ade a obroni empo ebeye na nananom edituo ese da bia mpene ma Mesa, editor say yam pene ma won fa nko. Yes, you betu ne so sa. Na enei, yana na ba na beka sansem no a.
ɛne yɛ kɔkɔ bi bi sɛ nka nanom yɛ wɔ Asantehema mu kasa asɛm no ɛyɛ akon wɔ so ayɛ wɔ Asante so but nyame adaro ma kɛn ho abom as one nation with a common destiny a yɛpere ahwɛ ɔman no ntutu nsɛm bi wɔ hɔ a yɛbɛsɛ yɛwuranom sɛ ɔmo ka ɛyɛ sɛ ɛboa yɛna ɛdeɛ nti na wobɛgye sɛ wobɛtumi afiti prɛko pɛ na ebi wabɛka saa nsɛnsɛm mu yɛsɛ bibi anka papa ɛngye bɛde so ate ase to wogye sɛ deɛ bɛyɛ pɔtee na ɛbɛsi ama ɛyɛ nanadɔm ahene abɛka saa nsɛnsɛm mu adi afa sikadwa ho okay I would wish say that me ka we kakra bia yɛn frɛ na yɛn mra yie so bɛyɛ yeah cause ɛne main event exactly we are giving credence to what the me fa hɔ na me yeah nti a ɛna me ka sɛ just one thing can no nyina yɛn pɛ sɛ yɛbɛka no korɛ but abusua wo hwɛm na abudu no kama wa it's just out of hatred. Because since 2021, it was in December 2021, and another man making the first comment against Ashanti. Okay. And it was so for 4 years and counting. But that baby and yet so what man move for young kind of question on. It's as if MPP address President Kufuor was there. A brand another one says can't answer with President Kufuor could share another one. And myself now you know history. Why you don't very well say history another one kind of first no say Sabio Mr. Mze Kumasi ni Kumawu nanu dia ndia kumdua na it's not say can say Kumasi the way friends Kumawu another one can say ntisa na Sabio aya Asante ni ebubu ja the command for which is neither true Sabio but President Kufuor could share for one about say on history tisa ben was share say no and President Kufuor and as our chieftaincy minister and for a puti no to the position na anka to try e ma no be yes enye hwe omo anye to aso amani aboyan saban for abakunyam they still doing it. What is the president doing about it? Chieftaincy minister Honorable Ahmed Ibrahim we are bandani Banda is in the Bruno region but Amamre Banda is part of Asantehemaa it we are Santini we are Santini this year empo onya Santini we Ghana ni they na yesum Ghana mine without fear or favor so sansa mo akoso na wonte okọ interview ni bisa wa wo say when Nananom empanyu Sabio Nananom mienu nyina ye powerful kings who are powerful kings can a question say can a question on one man sign say Sabio Nananom is a paramount chief here Asantehema is the king of the Ashanti kingdom look at the infant but can a question wouldn't be a free bar even a free bar Nananom has been making those comments it's not one kind of person you we are kasa that we try amas we have any night na mu send people back obekuma ya anya Asante from quality ya we have people from Doma we have people from all other areas that ya ka bom send people back ya go school bom ya adwuma bom Sabio yes a for wa kwani na ya Asante for you na nipa back anya fe ni ebetiye mu we did say okọ Doma so wa Asante for we do yeah okọ danado ma hiti Medina stars Asante for ebobi obakotoko ayo Doma forms bo Asante kotoko nti nipa back abia let's preach peace than say be nioma Sabi edem papa mbeba na wiase ye de kwan fa ya sabo wiase ne ye de kwa he abusua we de nti aye ko sikadwa ni mu no ase nkomotwetwe makofa ho kakra we de ye ba main event ne so menua ye ka Nana Konadu Yiadom oye hwan oni bibi kakra fa no okay Nana Konadu Yiadom is the 14th queen of the Ashanti. Nana Konadu Yiadom is the 14th queen of the Ashanti kingdom. Let's say Asantehemaa otoso edu n9. Ya obedi wonu ane maame na na fia ko bi se 1 pem atie na edisi akunya so okay ye wo afia pem hankono aduno ensom 1927 and ye wo Nana Konadu Yiadom ya otoso emiensa enti wo dian finhia adi okono enwotwe 98 years and onya ye what as fast as so what we can say is that Nana Konadu Yiadom you be a say we kaka ya beti say ofri no maba bremu na trust am say ka go for month bremu asa do bone no aba wa fa kisto som ni agoro we be a Savior Church of Ghana gidi asafo no wasun wo mu a ye nyame adwuma free sabre no wa beju ne and we be so beka no protocol say she was an industrious woman mamia Asanteni ba na sabre no na obon ho moten say bi ono aye bibi de man ho o say ya na Asante for man almost na say the aunt na say e man ma e come ne wo mo e busu de ono abobo no so na wa pe bibi aye ya de put we bre no she was an industrious Ashanti woman sabre asakwa no be Asantehemaa ya obedi ade so wa kan sabre obedi ade ne tikotokofie
Antonia Subia Bantimin Asantehemaa. No, she dedicated her 8 years reign to serve the interests of the Ashanti Kingdom and Ghana at large. There be our year and say, Abdulbia now on say a matani be a wa. Ayana omum pe so mema omuma and no fuso. Ayana a hard dream pa. Na could do yard or better kunyasno or Lanche Foundation be a na advocate to mothers. I mean, I will for I was some because I'm on Nufuso and say Nufuso fitted that you better to Nananom. Yeah, Nananom yes, and that's a 2 room. Yeah, what the room to man of Fuso. Never mind, running in from intimate Otumfour&Nananom or you'll be na fan of Madame Martinez were about Tampama Santamani Ghanaian. That one friend Yagro and Unti or donations out of the Manhyia Government Hospital have or maternity ward or what. I believe you are donations or for Fanoche and the hospitals are how do I cover Santamani I believe you are maternity wards. No, yeah, donations I can say, yeah, or the Ebwa Essence or you know Santamani home. Ajune Ghana and the Yasimina and so on. Don't know Manakobasa, you didn't want that. She was a rare queen mother. Yeah, just said she wasn't a common queen mother. She was an exceptional queen mother who decided to dedicate her years of reign to serve humanity. And of course, society with your way. But Arabia and Shan Senko, Bay San Marina, that's a top of you must be any empire. The Banadian, Mamma Money, there was a way, yeah, Asantehemaa, Asantehemaa, there were Asantehemaa court, Asantehemaa court, there were Asantehemaa hill. And I say, I almost say, my vocabulary court, yes, I can you bet you won't come up. Asantehemaa court, it says an Asantehemaa Nasi, a diasem, said the Mamma and Yamani. Now the credit said, Asantehemaa Nasi, diasem, I believe you obedience Empo 1 year said you obedi could go as senior no or the DJ was done as Asantehemaa say at that sunset this is an Asantehemaa chance the assembly or the pepper year and then no crowd home it was some cry from who said say me come and you do 1 hour for she did all this she did whatever duties or responsibilities required of her with fairness without fear or favor. That has lived to this day. So be Asantehemaa him na be dia dance here. Omo almost Ashanti e dey feel na here. Nti na Asantehemaa dey. They can say e kind of one sem here dey one dance here. E bia the we amini si kan Asantehemaa sem here. E me say Otumfour be dey chire na. Unyo Otumfour be dey. E dey nyama e ho bo na. So e boni dia na abuye mu ase. E ya asem o. Mini abema. Unim near ten so brackets na into so dear now unim me pese ye dive what the call Nanahemaa and 7 be so okay but me so me divert ya call baby foforo okay na ya hwe senior esi ekoi enra opim so tenase na opim so tenase no utimi hu se na ewiemu eka se ewiemu aye bisi kakra na ewiemu ye bisi no ewiemu ye bisi no enti no hu se enra eka se ensuo be ye bode a amanfo adwen kɔ so se ensuo ebeye ebo edey enra yenhwe ade a ball no miensa no 9 ekobo no numu kono ne nsuo na start say peti na ohwe ne e course wo edwani mu a e ba se opem so sorry no na nsuo ne to na ka se eye amamrem no o se eni kwan se ye ma nsuo mpo ye kan se nsuo to ye ma panyini ye de efiri mu no okọ but ensuo be ye bode enra se o wa ha se pana na wo hwe ground se ne ne nyoma isi etie e wa asi anka be unse na efe keke opemso ye nya abotre ama opemso ya peja ne si na pakan na o chia ansana o besene akọ mekan se na himfi honum na je se ensuo ebe ye bode na ensuo no o ato untimi nya bode hwe o be na o kan ensuo be ye bode no na se kire ensuo be je se entina o se entina ye swan a o se ensuo mu awie mu
ofremia obeba yes osu osuan de eyare enti se Asantehemaa eda honom na se nsu to na nsu enti na o se ujai amamre ni amane to na okwa na de eno de insida enti se yehwe enra ne ekọọso a enuma bebre ne ekọọso eno so ohwe a enra meka secretary for a buy no doors because enra was dedicated for clergies na clergies no na e was say eba enra meka say amanfo that is prempe for eba ebechiai miete lighthouse for nka Bishop Bruce and Bishop I can say the Fabi more from Lighthouse here to Omudi Elbigem Oshe the Catholic and the Anglican Church priests also by the Methodist Church by the we can say Church of Pentecost and also so by now for clergies for okay with clergies no and sorry akesi bia na oti omudin wo Ghana ha say no and no ma sorry mpayin for ene o ma sofo mpayin for nyina ebepie mu ewo fikesi mu ha say enti o hwe sene enra e course na enra ha na enra ye they wanna ye bie ma public ni nyina sene enyoma ebesi aire apa enen so de no ye toa so ene mahun se Ghana Immigration Service painful di kan aba omo ye ka se ya na no ka no mbe pake no start so musi mahun se Ghana Police Service for painful so omo e wo ho no ma ebi nso edi kan omo etete wo no na minim se enche customs for members who came for so and original security coordinating council so ewa ha say nti say o hwe senior enioma AC corner and SID 2 na o hwe senior police for any nemu ewa yachi na ye hwe enioma na wa ultimi hu say security very tight senior yedikin aka na say yewo amane ni amamre ene ye no ha se so ohwe na se untimi ndi so especially ema no ye say adentina ye ma on say emema ahofoma simple say one share black top and black the same and share eya untimi share atalifufu bia ba ebi so share aboske o on say shorts aboske ho but ebi o share shorts or be frantoma okay what you say unso obi a share shorts no na ma say kire say ewi ya okofra ne okotutu ne ntoma eguso na o hwe ema enso amfade a say ye pie kra na ema na che bebre awusi aboya no kra ema ya che ema eche bebre enti se o hwe se ne ema esi eche a ene ema hu siesi a ema wontale ahofama bebre enti se ya ma a certain dress code especially ya fa ntoma ho a bon se atare a ense na mfata se o se Geographic ene eye this week ene ya hye samra no ede ato no enti so far no ana oba na ahwe ne ya ahofama no etese hu ne se bibia na akwan unim Asantehemaa mamre ne ya mane efe se o hwe de wi a ema ni bi ahye omukaba ne slate na o hwe de wi omhu asi ayefe okaba ne slate ni ma o so hu se your traditional can say stylish na say your tradition me putting say tradition fashion designers no mbo mo modern enti say yes stick here na say ye hwe na ye de ani ko ho a ye wo asem ene ahomfa kire bi e de kire mansan de dia mbese me kan Asantehemaa ya tie ase no because we have something that we want to showcase to the world. Say ne meka no yehu enti se ohwe sa nneoma we nyina eno na akeka mbuma aboama dwumadie no akọ sene yesi ede epeno no
ɛna ebiem nso so no yɛnhwɛ ade baako oba Kumasi a yɛwɔ amammerɛ a yɛahyehyɛ ato hɔ nom sɛ nyame yɛ adom a ɛyɛ ne yɛ awada no hwɛ na yɛmbie store me mɛka sɛ nnora yɛpɔn yɛ na yɛkɔɔ kegetia no na dodoɔ na ɛhyɛ ɔmo shops mu nti no wɔn ne amakuro ma yɛdin but ɔmo nyinaa pie no sɛ udu bɔɔla ho ɔmo sɛ enipa a ɔmo abɔ bɔmpem a ɔmo mɛka sɛ ɔmo egyina ɔmo pɛka ɛdɔɔso enti wo de imagine sɛ yɛwada yɛsɛ yɛmfiri hwɛ na anka yɛgyae sɛ yɛmmra kurom na yɛnyɛ yɛ a wo de hwɛ saa nipa no abɔ nonsia so bi akɔdu fie by nonsia no saa nipa nyɛ bɛde no makɔdu fie because ɛno ɛbɔ 7 ɛbɔ no nso na still nipa da so gyina kwan ho ɔmo pɛka na ɔmo nya ka enti bɛka ne sɛ ɔba Asante na mpanyinfo kan bibia ɛnyɛ sɛ yɛ amammerɛ ne amneɛ wonim na kyerɛ sɛ ɔmo ɛwɔ nimdi hunu they have the vision for vision sɛ ɔmo nim sɛ sei na ebetimi ayɛ dɛ ɛsina sɛ sei na wokyerɛ mu a mpanyinfo ka asɛm na ayɛ deɛ yɛyɛ adwene sɛ yɛnni so a sɛ yɛbu ɔmo sɛ sabi dabi ɛno kra nyɛ sɛ untimi ngase ni so ati ase untimi ngase unni so sɛ yɛkasa Asante a ɛyɛ different from Ashanti region. Okay. Abusua yesua de paa o. Ensem bu okra me mente da. Dabi o say sɛ unim yɛkasa Ashanti region. Yɛkasa Ashanti region. Ohwɛ Ashanti region. Ashanti region is the political map of Ghana. But yɛkasa the map of Asante a sɛ okɔ part of Asena Asante ɛwɔ kan sɛ nkonwa ɛne nsase ɛwɔ part of Asen sɛ okɔ Dinchira side ɔno Asante wɔ nkonwa ɛne nsase wɔ Dinchira okɔ mɛka sɛ okɔ Daboase ayɛ Western region hɔnom nso so a Asante ɛwɔ nkonwa ɛna okɔ mɛka sɛ Elmina Asante ɛwɔ akonwa ayɛ dɛ ɛwɔ enti sɛ yɛka sɛ Asante a all this part belongs to Asante. So okobuna say me bredi kan okobuna no okabanda ho asem brekum wo honom on e metro no there are so many lands within a into akoye say me mamfa on say you can Asante na aka Britain me kan say na say English ohene Charles and so monarchy say ne ohwe Britain monarchy asana Asante monarchy city on say Britain ewo UK, Europe, but oko Britain Virgin Islands any I can say other islands are far away from Europe. Omo and say oko Australia, anything Australia flag in impono. Go na UK for flag ebo home account. I don't know say omo wo say won sase na wo Australia nim no enti sanso na eno no doesn't mean say ese mati mo ho afri Europe akodi Australia enti no monye UK phobia mo enti saneti enti sanso na Asante pese kire se se wakunwa no na se nkunwa tenase no a wo no akodi bunu mam na se bunu nkunwa ni bi na atwa ho ahia it doesn't necessarily mean say wo ye bunu ni o or say wo kan hu say wo ye Asantini Osumo fikesiem ene sua de enti ene sua de pa me kra ajemensa akoye se domna dwen se the fact say o makwa akodi ekuro bi mu che se oye ehoni enti yesi se ure fi ukuro ma ben a oyira o bedwam so ene me de ma yira che papa dabi unim eno nti na se oye ye mekan se Asantefo na se Asantefo menka se Asantefo ye de a ye pese ye de Asante kasa etete ye ma ye mpese ye nchi ebeira enti okọ as far as Jamaica okọ ye wo Asante Jamaica enti se ohwe se ne Asante monarchy ni city na se na American se ye de be toto United Kingdom monarchy no hono enti part of ahafu nyina ya Asante dia na me kan say me say ahafu nyina ya Asante dia na me kan say okọ northern region
ya unkunya northern and onim Asante kasa no ye kasa bia enso meka language na nkasa kasa bia se okọ baby se damango tatale pusiga bokukra de bonus garu timpani ehonum na at least encroach honum enti amemede wakọ na akọ na even na vrongo wa nandom lambuse any sa partner at least okwa unya obia ote Asante kasa a oka obeto ase it means say Asante atre afa Ghana men nyina last week open so tenase ewo ne court wono na omo ba besum na yaye ohima Doteyie as far as Burkina Faso any fi Burkina Faso eba bechia open so it say o hwe sene Asante mu atre pa o hwe geographically na for Asantehemaa it goes beyond Ashanti region. Minchawano ya ka Asante ne Asante kasai wo social media na so ten some mo ekoso na nsen mu no mo de Asante kasa bi te se akwaba etutu enkanfo obake na me bese meka ho ase na me bese meka ho ase but unim enuti na meka ase so ohwe enti na meka ase so ohwe baby a Asante ewo na on se minim se konfonoche eye nimdifo se okọ yuka omo priest a Catholic estative free I can say Buckingham Palace and if you by yensu ye de send ye minya penlika kan yensu ye de any mechanic say Otumfour&Nananom Catholic priest any fetish priest omuna e buy on bese san ye de say momfa modie no into fetish priest na ye free de no Catholic na say Orthodox priest. Anka priest dia a priest. Ne make no what I say. Anka priest dia a priest. Enti momo de no. Ze me yenhwa de na ye gunsa edigu ya abo so. Monso so mokọ na mo de monsa akotale bo no mabọ mpan. A difference ni yesom no. Difference be ni wo. Come here say ni nyina uko Europe a omo I can say African studies na o hwe o hwe senie abusia ahoho na ahya ase eba no nti ahoho na ahya ase na mu nti o hwe senie nansen kenchas na ode enwusie oye smoke cleansing so saade ni nyina no a so ode oye de apame bad spirit bia edinachi saade ne ko fafin Asante ye saade but mba no msi ento saade ento ntwe no mu nsuya ta nioma enti ne se uni mu kuro ma ben abeyira obedwam no nti se wan hwe saa nioma no na se mekan se sanko fa we nchi na wan ko hwe saade no na wan ko fa wan hwe abeka se ye ni Asante na sa Africa ye ni bibia but ya wonioma pa abrofo mpo eba no mu besua no mu fa edekọ unim ye nse bibio na emum ye kosua bibi na de abeka ye de ho na chese ya ye improve na mana efe sana etie but ye se wu jai o de ato atwene na wakọ ye yi a sana be enti se wan fa okasa ankyere o ma ebe kakra na okasa ayi unim bibi membese mekọ se okọ Southern Africa say language bi wo honom aka only one person or cancer language on so enya about 80 something years enti say the languages are threat enti say unim enti say sama me no efri ma na je say ye ni sa language ni species no asan wo wiase ene ma ko so pa unim enti sanete enye say emre ena eni hono ma yebetimi ubechire mama ye ka betire mama ye pa mabodi akomu adomu asu but ene ye de eno no to no de wada ni yeah ene ye ka Asante amane ni amamre de
mega say Asantehemaa so dampema man for ebe jam no enti eno na ye focus a try say e beat me aka ho asem enti eno no very important say what dey okasa ebe kire enye ni say esi anka kasa bi wo ho no anka ase bi wo kra anka wonte da so enti esi no yemfanto no enipa dodo say na say ukodu na ka say uba ke a obeti ase so abusia oba ke oba ho enti say me mbese ni nyina sa ade enintia but ohwa Asante kasa na from the southern part to the northern part of Ghana say oka Asante kasa na say oka kan kasa mpo a obi wo ho no obeti ase uko voter regional obi wo ho obeti ase obetimi ade akiro enti me ko ba bi ti se gi ase kan dambai eba oti region ho no purely key no bi eka let's just say Asante dimu Asante wo nkunya ho no so any e can voter regional enka na entity no so hwe the Sagrenti one edikan course na Sagrenti one course na about 150 years ago na abra na abrofo no eya bedru kumase no na otiso sa mre no eto nkra koma nya anwunafo se omumra emame support na anwunafo so ato se Asante so mra mbebo na ataka yede ato omuso eno no say Asante de anwuna ewo a certain rapport every titi no nti wo no oni ma asem a ati se bia na opese oka nti ye won se kan nyina se Asante eyo man Asante ewo amamre ni akade ene ye kire eti oje bre ka oje bega oje bia oje bra ubewu amamre ni amani bebre bije mi na nua panyine so akwa ti abusia yase atesam yemfa nya asam ti mu a mu hu bibia o social media no so na tese hello yeah ti atesam yemfa nya asam ti mu amu bibi o social media na mudim kiki na mu ka de mo pe no yasra mo munyai Asante ye ntoto na se minu abe ma besa ba so bi na wo hwe tete amamre na wo hwe nne amamre asesa na se ya na eba Asante dia yire di wada se se de e fa no se Nananom die mu a ye mrantie ne mabawa ye be na yem se ye di ho kakra se wo se ye ni aye san e ko e chicho sem kraka wo se kai wo kan e do wo se ye kai ye kan e do eni ba bia bia ni Nananom ye wo aye e ma o mind tu kon wa ne ye nyina ye kade wa wa ye wo se ye Asante for ye Ghana abuja for ye mama kwa ba ha e masati mama de se be bi meji so be so so be meji no Nananom ko nana ama ko na tu ya to Asante se bi se ne so ba ye ra na ko kura se wa ni tu na ko je twem ko to ko ni ye se be sha se e bobosum ni de to so ye eduna ni wa wie de to so do twem enra da e bobosum na to so ye edunum 15 September ako ekugo ye je Doteyie ne da di kan ekugo ye na ene e bobosum ni de 16 September nana ma tena ko to ko ni nana ma ma fo sa ba betena Geographic ene to so enchia everyone se be period asa empany for when ya ban adwuma ti da akuni ni ani ntini se be period asa my hanamati but don't want to die ababa be ma ko to ko hene eduti ere de basa TV aba be people yes be follow Facebook and masa online masa TV and na Facebook masa TV official no subscribe you no follow ni nyina ene e do say ababa be boy room dot to so eye mienu ye hwe ko to ko hene say ababa tena edie no edie ko so e wo na die ni masa TV kan ho na ye fa wo ene na mu kira anu a obomu say
ɛyɛ sɛ bebree bi asa kɔtɔkɔ hene ɛbɛtena ayɛ no ɛna wohwɛ no wɔ masaka samfoni nananom kuni ne ani nti nananom aman hene nananom abrɛmpɔm wohwɛ a sɛ bi nananom nyama bɛtena ase nanso dɔm a na yɛdɛn ɛgu so a ɛwɔ ha nti asase wei so no sɛ bi biasa Asantehemaa mu yie ɛne yɛne ho yɛ amanneɛ ɛne yɛ amammerɛ nti ɛnɛ dɔm a ɛba sɛ bi ɛnɛ ntenaseɛ no yɛwura nya tenase deɛ yɛmfa no sɛ Asantehemaa nyinaa ɛna wei atɔ ɔmo anie ɔmani ataa kɔkɔɔ wa nti ɛno a nananom abrɛmpɔnfoɔ wɔnom ɛyɛ nnuanom wɔnom a ne ɛwɔ sɛ ɔmo babɔ mu mmiɛnsa ɛte sɛ ɛyɛ abɔdɔm kasene gyakye amoaten ɛno a nananom mmiɛnsɛn ɛna ɛbɛbɔ mu yɛbisa mu no ɛkyerɛ sɛ amanneɛ ne amammerɛ mu yɛ nnuanom ɔmo yɛ ntaafoɔ na ɛyɛ bɛkɔ yɛ abɔdɔm nana kwabena nti wɔno ɛna yɛ pɛni wɔn na yɛ fa sɛ pɛni ansa ɛna kase aba na gyakye amoaten ɛyɛ gyakye hino Otumfour ɛnso so ayɛ ɔmo tawia sɛdeɛ asan so dumasa ɛne kona ɛnom yɛ ntaafoɔ na kona yɛ tawia anso so na nananom yi ɛnso babɔ mu a sɛ bi ɛyɛ fɛfɛɛfɛ nti na ɛdɛ dɔ so mmienu ɛdeɛ na ɛnwanwa deɛ na yɛ sonko ɛwɔ net ɛno na dumasa TV yɛpɛ sɛ ɛnɛ yɛbɔhwii na yɛdosodoso mu yɛpɛ mu mfifi mu yɛma ɛnɛ ayie na nama kɔna do yɛ adɔmɔtɔ so ɛyɛ mi Asantehemaa ne yɛ ne dɛ tɔ so mmienu ɛsi yɛ sonko ɛsi fa pie dwumadie no so ɛwɔ Dumasa TV Facebook online ayɛ Dumasa online no afei nso so ne akeka nyinaa nso so yɛ Dumasa TV official wɔ TikTok ɛna YouTube yɛ Dumasa TV nti hwɛ nananom baa nso ɛna ɛba nananom ahemanfoɔ ɛna ɛba ho wɔ Dumasa kasamfoni no so no nananom so ɛbɛba deɛ ɛnkyɛ ɛbɛbɔ tumienu no akɔtɔkɔ hene sɛbi deɛ nabere watia sɛbi ɛda mpamu wɔ ababa nti sɛ obi so asɛm na aba hɔ no ɛnɛ ayɛ butubutubutu papa ɛnɛ ɛbɛyɛ asɛm a na yɛdwene sɛ nananom akɔmfoɔ kɔm wia ɛnoa no nanso ɛnɛ yɛba yi hu sɛ soma yi hɔ no ɔmu nya nte nkɔ saa adeɛ bɛsaeɛ nti bɛserɛ munya adagye ɛmfa ɛma dede no so momfa nkyɛe mo amu ni wowɔ baabi ne sɛ wofiri baabi so na ɛba yie na na ɔhyɛ no nso sɛ aha no bɛba a wafadeɛ nyɛ tuntum asante amanneɛ ne amammerɛ wafadeɛ ɛnyɛ tuntum nti dwaberɛ mu wɔ hɔ simpie yɛkyi so nananom nso ɛgu so baa na ɔmɔba asraafoɔ no nso so ayɛ adeɛ asraafoɔ ayɛ adeɛ yɛma ɔmaba so ɔma ayɛ adeɛ papapapa asraafoɔ ayɛ adeɛ papapapa mahu no wɔfa fada yɛwɔ fata ɛwɔ hanom MC of papa bi Asantehemaa mu hɔnom adwuma biara ni asase so a sɛbi ɛyɛ Asantehemaa mu ana yɛsi yɛfrɛ MC ɛwɔ Ghana mu ana Asantehemaa mu di a yɛbɛyi yɛ papa ɛyɛ ɔne ne nua bɛma wɔhene ba yɛma wakɔ aba Dumasa TV mɛgye so me nua na popɔkɔ deɛ nyame adom na mo so nyinaa ho yɛ akɔ yɛso yɛ ho yɛ wɔfata Doteyie wɔyɛ Asante yɛsi yɛ ne nanan ɛno a yɛyɛ baako ɛnɛ nso yɛyɛ ɛdeɛ na ma ɛna deɛ na yɛno adeɛ dɔ asɛ yɛn ankasa deɛ na ma ɛna da mɛda wase ɛma watiefoɔ nyinaa akye enti saa mmere akɔkɔhema ɛne n'akyi ɛna kyɛ sɛ ɛba no ɛkaeɛ no Doteyie ɛna deɛ deɛ nti a ɛnɛ deɛ no ɛda nso kyɛn ɛno adeɛ no ɛno afei na ne yɛbie so ama adɔfoɔ ɛba bɛhwɛ nti obi wɔ kura na no dwumadie bi edi ɔtwɛn ɛma ɛnɛ ɛna ɔba ɛno adeɛ deɛ nti a ne da nso yɛ afei soɔ sɛ brempi mpo sɛ yɛkɔ ɛyie bi na yɛbie so foforɔ na yɛna ne nipa ɛnhyɛ da ɛniwɔ saa yɛkɔ yɛnim na afei na nipa no ɛɛba nti ɛnura na yɛbie so ɛti na ɛnɛ deɛ no ɛda nso kyɛn ɛnura deɛ moyɛ MC adwuma bi sei no nipa bɔ so dɔmpem a monya ahokyerɛ bi a na mofɛsi challenges bi any moment from now it's going to be the majestic arrivals of Nananom yɛkɔ nipa yi deɛ sɛbi sɛ nipa mienu kura na wɔkura na challenges bɛbɛ because yɛne ɛwɔ no deɛ wɔte ase nipa no wɔnte aseɛ deɛ wonim ne nipa no wɔnim nti ɛden a nsa na wo nka asɛma ne nto obi tim no ne wɔadwene ma ɛbaako no ɛden bloni bɛka easy saa nti challenges deɛ yɛnya bi paa
Doteyie mu ye na e ka ho amienu nyame ya dom a wote ne wuku ya wo na ye dia abrewati ya e kobrema mu sebi free na iwe MC Ponti akonya so die na so ko be ne de be mabunu no fa ya Asante amane ne amame sa Asante mamu de obepie mu a ye se de ni ade a ye se da bodwa ye nya akose de wuku de na shima ye se ni mu amane ne amame se de no nananom ba ya o be ye ho die chi afutu be ne de be mo so mo abonte metu minuanom mabunu afo Eyie niema mienu ne be free eyie ase wan hwe abefa no me akọ wan hwe a ode inshira ebekọ bible kura se eyie ase koye chance obebekọ aponto ase ene se eyie de ukohunu nipa wawie ye sesi ame no ka sei betomre bi no na me ni hobiem na wie ya ye dey enti sɛ yɛnya akwanya kɔ eyiase a yɛnkɔsua deɛ emfiri hɔ sɛ bi akakabe nsɛm a meyɛ ɛne ɛnso adeɛ a meyɛ sɛ kyena bi yɛbɛto sɛ me na meda wa a ɛdeɛ na menya afirim na wie ya yɛ dɛ aba nti me nuanom mmerantɛ ne mmabaawa na mmabu no a ɛnnɛ yɛba afutu a metu yɛn ho no sɛ yɛmu adeɛ yɛmfa ne deɛ ma panyini deɛ ne kwase yɛka kyerɛ panyini no ni kwase yɛka sebi ene de ekɔ social media akora bia sɔre ya o mana no so na odi panyina tem sebi ye ne Asantehemaa mu ha ana ya ka mamu ha no ya fa tem didi na tete ye se ablofo ema emu ade ente saa ni nya kwanya tu kwan broni be bu ade pa na ye bu ade chen wo mo be se no ye emu ade obi ama phone so no de esi no so no didi panyina tem kan ye ma ensem fata enye ye ma ohima Doteyie a ya bai tua de emfrim enka bana ya ba no nke amamre ne amane ne nke ye baba be sua ne de akwa akọbọ ye bra na kire bi wokọ a obi enimu a wakyerechire mu se mekoye se na ye dey esiye timase mlanted ne social media se pe aka se bi na wo hwe na woni nje ho a enche se didi na tem kire wa de fa ya wa de kire ne wa tem didi me tu obi afo se bi la nyiri bi so ye mampani se bi so ye chiame ye ka chiame aye wo hene enye me na meka mu asem e de achew se ade na o kan no e na wo mpe a kire wa adwene e fa Debbie Asana, it's a chance. You did it before. It's not the Mama, now Mabra. Send me penny. But yes, your car, you could see any man. If you want, yes, Nema, and if your father was what Abusia, medical catcher said, you know, said your father. So, yes, and I did it. So, free ban was so job. So, I said, please, everyone should subscribe. Asante amane amamre Asante eyi ikesi ese those who are watching live coverage amamre ya etana ewo abre no eti nananom kusu eba ebe ki na be watching live from Italy dan chum all the way from Italy Aboshimaimo after never was some year upon the case of society and the conclude and I can tell you as a baby and you never be I know some for mine or court case so he never I'm watching live from Kokopeni ya eja bejo so apomo kodie afei 1bm for the camposa I was me hook you mother to mate you be mention that the number am why or you must have been na say no we be on fire you know mention the number the amount be bia and so I come said there is ATM afei John Mensa brother say why you not on Heba media oh John aja baby anyame da ro ma just na beju ni nyane phone so da ro ma aja se unya be ma ya me channel ma sha se kakra ni ti ya na watachi no subscribe e dia ma na wa sha ma for so e dia bi ahwe se dia esi etie afei 1bm
Honorable Tevita Kum say good morning, Governor. And Honorable Tevita Kum was say Asante on my evidence archery. Jamasi Tabre this year. Was say Pia. Thanks for the education. But that's even. But that's say Jamasi Tabre this year. Honorable Tevita Kum say Asam Kesi at to Asantehemaa. And after Margaret Mesa say good morning, watching you live from USA. Good job. But that's say Ama Margaret. After Juliet Chumesi say good job, bro. That's Papa Julie. And I could see Isaac. Could see Isaac Media say the lady is good. Come and I work with her. Matia. Our shiny creation. Juliet Chumesi and say yes, the lady is very good. Asabre Samson and say please good morning, Mr. Asabre Samson. Get you come say good morning, my dear. Please, how are you doing? Get you Yami Adome here now swear. Dominica Mohammed say we are praying today. There will be no rain, no correct. Yami travel and see too much feedback from Adumasa TV. Okay, Matia, travel and see. Okay, Isaac J. Japan say oh sound near me no. So now okay minim ya beto aso na hu de ye ya aka bia ye de aso mo sound no minim eya no mama ye hu sound no afi mon comment ni hu sound ni ye say okay sabe ya afi and now you to me say come now my name please kindly check the sound na ya na Mr. Mami is it okay now and I still na sound ni here afi baby performance I'm watching live from Malta Europe okay and ya beto aso to pass that the aka bia so ye de aso mo but before pay for ha ya obi ayi na fam de e di juma so ama ye di mu ama de bonyina so eso mo said ya esi etie ye man bia ya ye no e koso no Doteyie no e koso no na fe ho so de ejeka de tie nyina ye twa e me some sound na ye okay am me ho am se mo a isan say na mo complaining about the sound mo am nti mo ka mo nti e na me wa ha mo nti e na ye ti ba bi mo nti na me so mo nti se ne nya na ma ye ho bibi ntam na e do ha ala se wo ye na bi afanti abusu am se mo the sound no mama feedback is the sound okay now na fe ye hu said dia esi etie enso e ho no e bi se tu so ave ye to so a 1bm on say ye ne de enso ehwe ana say okay na sound no ka say me check me say okay na me hu the sound na okay na bia enko so asujie ekwan so sanso na 1bm ye to so a 1bm na din tre aba baby mama enso na din tre aba ya baby mama say I'm watching you live from Malta Europe. What for maybe that say sound you are share abba. All about come see too much feedback from the Masa TV. When I was sound na na mami hu ada ma sound dey and ancestor na eguso ha mami hu na ye hu dey be ya fa Mr. Meka ada ma afi get you come say I'm doing great. Sound new sound the be sound be mami hu mimi dey American and sound be bi na sense wo bi mu e ha dwe Mr. e bi na twene ya ye bo ha na say okay. Kakra meti really? Kana say. Sa Obia fie Ghana mo say obia fie. Okay. O de yanko park so. I so we nyantete. Na. Okay. So hwe Bible mu. Go de yanhwe de also okay. Yankopon difo bi okonko asom ko som yansa na obeye nipa kase. Ti ye de na ye de wo fie ano. Sabi ebia kasa bi ho na me wabontena na ye ka. Ena me ba mfie no sabi okum nipa na Asantehene okasa mitie bi ne me hunu se nenum kasa ne bi yafutuo nenum bi kasa ya abrabo nenum bi kasa ya ba bia waduru no si yesua na namo achi a nyame kopon so baboa me ma sikadwan so ata me tia ma meduru sampempen so no eti abase ya nananom na yesomo no ti abusu yansa na tia me so mo fan che yewra bia ya je di o mo na sanse mi a me tire mo me tia se because mo say Adumasa Police TV na we na ye remote engineers na technicians na ye won ma e say bibia be asumsio kwan so enso e wa say the two na Asantehemaa na ama na Manhyia enso e wa ha ye me na ka biga kan okay na say adibra banti e chire oba na yakasa na Manhyia e wa ha we ye eno so mu amane bonyina enso eso said dia isi etia I Brahman for one more and we are da ye say Brahman for one more and boy ya na one more SCBB what kind of say baby ya na 2 sounds na hey sa we dey one pa 2 sounds and I must say we ye na ye ti an kan ya hwade aje ya be hu de be ye be sakra de we are say na e wono sabi isan say Adumasa
papa no bɔne nso ɛna wunye ne nyinaa pɛpɛpɛ sɛ mmara yɛhyɛ no yɛ nyinaa yɛdi so ɛno nti na yɛde bambɔfoɔ yɛ dɛ yɛdi mmara so no kuruma Mr. Atakra, some let it say, yet the any Kofi Ghana, and so on the John Bedroom, or higher with the ɛnyɛ no na yɛdwene no I say, Mama me who here, why Mr. ɛno no duru baabi a yɛbɛmu ɔho sɛ sɛbi next time and Obisu woba anaasɛ ademu bi sisiesie a afadeɛ sɛ ne yɛyɛ dɛ Otiena Fay will know how to resolve this issue amicably without causing any further Bible class and say about to give you the best feedback from the footballer okay and him in the womb me buy no ma be hunu say enema bi wo ho a ne ye wo abontena ne ye yera se bi efa se bi ya hinsem ene ya mane ne ya mamre ene obi timi gina baabi ko se abosomsomsam e nkwase asem abosomsam ye nkwase asem so abosomsam na no ye de obi ama wo so oni unu ntem asem wa ma no kuro na daadi enye ho na akopa achew akopa achew dia na se wugina baabi kasa abosomsam nya mente de wo kana se etie no na me sa asisu bi se o se kana na yesu sa ye kai o yare ya yenko hospital ye na nase tobo o fa ha ba Bible si ye ni aduaba no ne mfa na haban ne de na ye de ne de ye be keka se ye se ahaban ya msam eti de meka nyina ne se ye nuanom mpese mu di eti no musua esom na ade no esom ye no kue ahobrase ene ade bu de aka nyina be ba be kan de metimi aka no ye be da wase atakofi asante de hye abrantie a wo som e wo ye nana amakona du Asantehemaa Doteyie de tosumienu ono na wote ne nka no wache ya adwumabunu no Asantehemaa ne amamre ehu hia ye beda wase fa ene wadache beda wase fa eti abusua se de mbika ka kire wo no nananom ba bi o mo betena kotoko hene betena ne nyina mo betumi se bimpreduasa wodi wani hu abohu se be bi nananom betena ne ba bia ene ya hyehye no ye kwakopa ofoforo ne ye no no nso so adwetwe nkomo Manhyia de nso ma Yes, sir. We are saying we are still in the process of rectifying the error. No, I'm fine. Yakoye nipa na mfidi na dey adwumenti na ebia special meka amana basa but yenu anom Edumasa Police TV yenu omo coordinate ahwe see you rectify this issue as early as possible na yetimi the best of feedbacks amamona na what na se wa ha no say ya adwen say na na be kasa na ya say yento ebo ase na bibia wie ya ba sabre na atna senti ye besre na ye na nanom akasa na yetie kakra ya yura nom eka de actually na bibia enso akoso asodwe kwan so say dia esi etie wo hwe live on YouTube. It's more than a car bay. They did the number of coin so Yakabia, Yanfa, and so more. Only Yanquada. You saw, bro. Upon Boko, I don't empire. What they are saying. And I will get Mr. Rena what down what the actual for what? Your friend Nana Dwedge Bozaf. Such a car mine condition. Are you acting? Pepe. Such a comment when you would you as now Asantehemaa. A quick grand and there toss me no Doteyie no emu. A dear na such a crime containing after acting on mine. The old share so mine was such a crime. Okay, and the actual crime this year Asantehemaa and the Ghana mine in our Darama. Yen so ye can home. Inti SCS ye ba beboa. Asantehemaa so. Economy. You were in a DKU. Meanwhile, you cry. A bay in film with Trini.
ɛna n'ahema nti ɛyɛ hene nananom so asimasi wɔn nso na tie yi ɛna wɔ yaba nti ɛyɛ ade a eduru so a amanneɛ ne amammerɛ ɛkɔ so ɛyɛ mmɛburo no asɛde so wɔn nso ba bɛhwɛ na eduru wɔn so a wɔn nso ahu sɛdeɛ wɔn bɛyɛ. Catch Asante Menyina. Sabi Yura and the Attorney Kayina. The in crash some now catch Yura, Crobby Asante. Sabi mu sabi nyado. Santimani wa Yura ni ho. Samsona Yura so ni ho a Asantehemaa so ye ni ho. Tie nyina ye boa ma Asantehemaa akobere. Ebani yakọ hwede. Asantehemaa yakọ hwede. Any Monica sa Yo, yes, we are that. I was young fix a sound like a canapé. Young should be performed. I was about when you know, I have a boy. So battery no low. Battery is so low. Ah, mais c'est about long chance. 20%. Right, Mr. Mama, you say, and then off the and sister be up now. Yes, he did. So, however, I know say I'm not too much of a technical person. And I know say any animal in the technical issues now you resolve it. Mr. Mo, I am not check feedback and say comments now say okay. Yeah, who dear na bibia akoso asumdwe kwan. So give us a feedback if the noise is okay and we can only hear by Grace TV na bibia akoso asumdwe kwan. Now me na na ewa ha Asante achem agogo. Mebe me na yen na kasa na bibia akoso ye asumdwe kwan. So na Asantehemaa ne Doteyie that yeah to so emie no ti yen to so na fei yen twen ko me some sound na ye okay na my home okay o say ye okay on ye da nyame ase me na akwa bai na yen to ye bo ase na ye twen ko na nya nkwada ya jamira boko radio adom ya so mo fanya you know to mo da mo da boy nyame ase Asase crowd ba na chia no eduma no Oba nyame ya don wa ibedu ade di kan no e kasani e by Grace TV eso Asase kra na Asantehemaa kra nti mesre no mama yakọ ene hyeden na mabusa se de kakra adanse ya wetimi adi e de afa na Asantehemaa e ho wadaroma de di kan medase eburu medase ye nyina yakọ ise to Asantehemaa ya naja atu ye nyina ani Europe nso nso ana maso mani yakọ wono obabele o nra ye bae na asane medical kan na Asantehemaa de oyo batampa ni fiti na dia na ye me fa kura na se nra medical so me ya duru wa na aba no ye okunkom waba tom na ko ya charge ya no kwa na be ko no ma so hote sen ya wa charge ya daro ma o mu yina ho ye na paninu ko di ani mu kwa se den o chia nti o ye batampa e no tufupa aya also de ka akoma to yam nya botre bibia wo nyame nsem wo de wasem ma nyame a nyame bedi wasem mama na wo de mo asem kan so a nyame on kama nti one die o ye batampa ba ka se o ye ni sa mi o ye opie ma me adu wa enum ni me kwala yesu ni na yo mu su wo ye mu kom nanso me stress nka wo koi na onu aso ye wurada ye pa na onyi ni papa e ma nkwala no sane nkwala no wo ne tie na wo ani gie no wo ma ne beji sa pepepe na me fa ne kransie na ne de twatso kra twosem se de wosu ye ni su de wosre ye ne ensre Asantehemaa nyina na yesu na emom se biewura ene dai na ya ne di a rechichire sem na wo ka e de a kire Asantehemaa wadaro opim so yewura meto so anu masori o miwura o de bi free tough man na me fadie aka wa na kan ye nyina nti ye nyina ye ni wusu edu time wo so osre so e no besre nti kan akoma to yam na chechire wo re stress awurade on show din no on show ma omo akoko duro na fa gina se ne da bia wo gina ma Asantehemaa no na omo onimdie nyansa soronko na fa hwe Asantehemaa ne Ghana ma nyina me die me ne me Manhyia ani amahin ni nyina yeta wachi papa yeta wachi 1000% etowa na to yen nti ye nu na esun nti ma bibia en hawo ba bia wo gina e ho na yen so ye gina to adaroma
Odaroma kafra na anim sɛ yɛde sika tɔn kwa anka wobɛtɔ ama wo maame ɛne wo nua nanso so de nyame pɛ no ɛne ɔyɛ Awurade na de ma Awurade na ɔfa nti nya yɛsra ne sɛ yɛbɛsrɛ sɛ yɛ nana yɛ maame yɛ nua Awurade mfa ne kura nsie na me wura demrifa due ya nana yɛkɔ agwade hye hwɛ de na wɔka kyɛ wade hye yɛmeka kyɛ agwade hye ne nyinaa ne sɛ ɛnyɛ nko a na ato yɛn nyinaa nti ɔmo nyinaa mɔtwi na ɔmo mmra Kumase ɔmo mmra ne nyinaa yɛnsom ne yɛhwɛ sɛ yɛde yɛwura ɛbɛkora no korapa nti ɔmo nyinaa mmra efiri nnura ɛbɛsi yawada yɛde nnura yɛba ɛnɛ yɛaba ɔkyerɛ yɛbɛba yawada nso yɛbɛba nti ɔmo nyinaa mɛka yɛn ho ne nyinaa mfa yɛwura ɛnkɔto baabi bɔkɔɔ Awurade ɛmfa ne kra nsi agogofoɔ mo nsɔre mmra mɛsom na obiara ɛsom damase yɛso yɛda ase this is Rantian so and okay try to get me odi ma so far okay ya ko he be ti ati ya be ko ni asan ababi na dia ka bia ya so busua mpanyifo se ekwan no wa se de ya ebewie o ya bobo na ha da be ma ekwan na ye de ofa we apem ha se ma me ka ntwe bi na fa ni nansi esan say yebe dan ho ni asa ba yen hwe ayentwe ya about the very last part no 1 bm me kan be drew the Safo Kantanka no say sound louder than me cry me dey and Frank aba loudest no say my dear abusia nyame hwa mate say the music interactive abi touch man ma ka chem no be say adom nyame hwa the mama na yentumi see the sound is perfect thanks Johnny say okay or sound here okay get you copy say sound here okay and get you see American chair one more kasa wa change say jumadi mate abusia tie dey pay ma say nya sa die ho baby e ba the Abacos are mine and Ahima, I bring the moment about Aberson within the company to share and will be in your being shared. Subscribe to the channel, not turn your notification on. It's actually on the probably at the mount. Yeah, that one was Kaiser Obi Trading Enterprise, Kumasi South Interest Junction, and after Battle Grace Financial Company, yeah, war America and Canada Bridge Memo, savings, and of course, insurance and financial service agency, intermediary, and so much. Yeah, that one was that can be idea some macro. Bye bye.